aka me pesa me kan asem bi a defend small boy and a brand here no so ahonhom amapai a brand here Frank Naro me ka chere se usra on fe nuru se mo nyane incident so Bible no Nokwafo a brand here friend Frank Naro so wa kobo som bi hoda so wo mo wanwa and our fresh sunsun boni bi da tware kwaje kobu sa kobu so Bible no Nokwafo a brand here friend Frank Naro ne party organize ya sene ya ade so de bebre ni pa biase apto no kese ya tware kwaje kobu sa kobu sene o de bebre ni pa biase Abuja for the money na say esanu ma hia bio baby awo bia ne hye ne so say prophet na kwa Elisha atenase na ye de nkoma hodo bebre na ene de brodi ka 2023 days full of action difu adi kan hye yebo say 2023 de wom hira so be mo wani abre nko ade a ene obefa wo hira no wadi so ne atenase ye de social media ho nkomo ene ebre o madika ka say 2023 si mu nsema hodo a efiri mu ba ne do so pa to di for wa idea ono an be boaye na sunsun kwanso wa he enioma ekoso se de enkofo kan sa na tie anasa enye sa na tie se Bible no kwafo wa anso a ebe me yehun de obamu nukura pa 2023 de enye gyae ho ade bia wo se hwehwem ne hu nukura no 2023 Bible no kwafo be boaye aba bibia ye kama nyame di for atas ma me kɔ ne nkyɛn na yenhye yankomo twɛnse bidin edikofi Poku the great agra nyame to me great akpofo nyame to me ya se hye bio kadaji bibia bokɔre adumura eda nyame ase adumura sima ba ko pe ensem a wo ka kire ahwefo na afi yemfa de ho asumdwe nka ohwefo bi a wo hwe na kwa Elisha enne so ye dasro nko a magyade ache ye me mpai body se awurade ma won sere na oma wa reho enye wadigi me mpai body se awurade ja oma dadwene ene wo haw ene apinisie biara insani firi wa brabo mu na onyame a oye ohyirafo a ohyira ba ko aka mpempem no sai nyame na mesrɛ sɛ wo hyira wo na bibia la wo hwɛ me fi amen ba benyon ba ko na fi yefiri dwumadi na si dada bye dada bible dada ye dada bible dada bible dada bienti a meto sa adwumu yi Bible say ma ye mmerem paibo da ye mo mpaye da de yankonso wim it means say bibi ye den ewi ase okay because bibi ni wi ase a nke Awurade asem nka nkyerɛ say ye mo mpaye da de yankonso wim say bibi ye den ewo hono yes nti wuti wi ase a gitum say bibi ewu wi ase na de wanyi bibi ni no bibi ne kuno baba unim abrante na friend Frank Naro yeah no kesi ne yes, yes kwaku manu nua ketewa ni enye ni nua no enye kwaku abrante no bebre na ni kwaku manu nua no ba beginning na sa na wuhu a obeka enkofo nim se kwaku manu nua bata se na kwaku manu so na sini no obewura mu ntie oh nice bebre na ni se kwaku manu nua no enye ni nua okay so unim ni yepa mini no mini ensem bebre na afri na kachi bo ade nsema ezisi ni nyasem ketwa afi ye hyase ne ye nuru ba bia yes na ensem wa free Frank Naro enchen ba no seven brothers enye nika sinifo ne bebre na sori etia na sori o ma sori etia ni na se abrante ne be ye party bi yes a party na o ye no ohuru se me Frank Naro nyame ya dom ba bia nyame edima ba bedri wa ya ade nti ma menye party na me frefre me namfo no e na wonu se ye de anso asinifo no bebre ye namfo no yes e na ja o invite bebre ese jofo bi nim kra so invite bi ma omo enso so e ka ho bi ene anyutufo bi nim ete se atitire a ono feel se ohia se ombeba party bi de o invite o mo nyina na party nim no kofo ekọ ide omo ko ma party ni ye kama party na chiri no na nsem bebre na eba enkofo bi se omo anko party no because omo teye se Frank Naro akọ ne bosumfo bi ho ama bosumfo na ka kire se onye party enfama sinitwafo no na omo ba ebenam sa ayo no so ma Frank Naro asa peja bio o sini adwumani ti kofo bebre titi ye no ebinum titi ye no na ade we die to omo chase so omo bo bi no mama ne abrante ba ko efe no ojohn and the mia mini pan no ojohn ba bia obi am chiawo
ojohn bie secret ono kwa na bie secret ne pa say Frank Naro oyisu aduro na duro na oyisu no person odi kum nipa bi ewo sini adwuma ni ono small boy no small boy ni yisu odi kum bebre career ewo sini adwuma ni ama kwaku manu kura so obeka de abufu pa ono so akase tie Frank Naro no nya asam keto babai mama musa wo de wo ye wo mu ni me dey asem we what bia because we dey social media ho na odi ago yes eye no kura so boy Frank Naro oyusu aduro na ode eye na dwuma sesei so oyesu ni twani no abaye nyintuni Frank Naro yeah Govi baba mpanifo se odo ho bosikani a daachi bia no oso beye odefo yeah na odo ho bo convincani a okosro bafem oso abra ko bede yes dey abetist abrant and the Frank Naro Govi edi nkai ho Bible no kwafo wa me pese me yam de me ka sunsum sem bia me pese ye hwa ade hakra okay na ye hu no se etisa na se entisa okay Govi kura me mo ni dia ne Frank Naro Bible ye no kwafo unti ene ye wa ha numre no kwafo no ja Frank Naro abrantie yi se oye Ghana ni mapa twareko mensa nifa so oye Ghana ni mapa Govi nifa we nifa ni ho ana koy oye Ghana ni mapa Bible ye no kwafo abrantie friend Frank Naro se wa kobo som bi hoda se wo mo ano a ana wa fre sunsun boni bi da twareko je Poku nsabonkum so wa fre Govi asema ba na go ya so mubiem Bible ye no kwafo abrantie friend Frank Naro se wa fre sunsun boni bi da ana wa komala bi so da se omoa no da twareko je Poku nsadifa so wa komala bi so da Govi busama me se party na ni tomu accuse ne se na ode ba be dum nipa bebre ka de okwaduro se na malam ka kire no na ye no kure te malam bi na share ne se o meye sa party no fa ma sitafo okay ne ye hwade asemu ameken anami busa ye Bible no kwafo na ye kire me ye honhom ni na me kasunsun se masem ka bi ye me busa bi ai honhom asem Govi eye party a Frank Naro organize ye se ade se na wo pe obi moja ye sacrifice a twareko je Poku nsabonkum so se na wo pe obi moja aye sacrifice a se entisa ko je Poku nsanifa so ntententem se entisa Govi enye moja na omu so omu opew na no opede en ase ode be dum kofo career na onu apija asemo what you say emoja de Frank Naro so omu ade ba ko ne se obi a won past e wa brabo Bible ye no kwafo abrantie friend Frank Naro ne party organize ye se na ya ade se ode bebre nipa bi ase apɛ no no kese ya tware kwaje Poku nsabonkum so se na ode bebre nipa bi ase apɛ ne kese ya okay Govi atisa na go Elijah atisa nanka me pesa me ka asem bi e defend small boy and abrantie no ne so ahonhom amakwai atisa ne so asama meka ne se abrantie aye friend no hwan Frank Naro Debbie big akwes enye nsem bia na oso big akwes zo abedi abrantie na tempa enye bibia because say ebia ne spiritual man e ka bibi sa no ntimi ntra so e ha no nti oso o kana public obi aiden ehunu but ade ba ko ne se de wa hyase e wa wieye abrantie Frank Naro meka shere se usua onfa nuru se monyeden ensi nani so onya nuru sa level ne kra na afi so no wo ye obi se big akwes ana wo ye hwan na ye obi kasunsum sem kire wa mfiti preko pe enye no ade sa de meka oti ase ewi ase nipa bia ewo ekwaya onam so ye den ebo ne bra nti afutuo na mde be ma brantie Frank Naro so ontwe ne ho free abosom ne mamu na mfa so pa bia ne den enimo Elisha nie na agra honhom edimanim
ye ka de awurade nim ye nka de nipa ka kofi enye nti afutio stars no munyo enye abrante we nko a ma ye mfa nto we nko a so stars no bebre na omo secret but wo de ma ya wo de wo so wo de wo ye okay dodo na wo kwai bone omo nam so bo mo bra yes okay Papa me no ase amen na me sure obusiafo the great agra prophet na kwa Elisha creatable for na what in nka no nhwehwe mu a wa ye a kire yen and ye nyina ehun me de bia me catch me de me just mere presenter me hu mu asem bi nimu ba bia this everybody say now so frame me hu asem bia me catch because me de se bi ye emfiri ma adwene emfiri mitirim enye bosire mu ka emfiri mi ho so na eba ana emfiri mi ho na eba wo nchen ya medifo na afa bible Nokwafo a odi kirechire mu di akire ye ehunu ade ni mu no korrect bi se wa emfrem wo ba bia na me de nyame nim nukrani ohoro me se free sa de wo ti Eiii Frank Naro se ne nsem ko me giri se wate na minim dia wo so be ye cause big akwes ka ojohn so ka your friend is saying papa ya Bob Santo odo so ka ne de nya asem ketu akra obi e ka bi na so no ye meka ne se nya akoma na to bo ase wo udwumati nyina nyame eti ase die bia abaye fa midin edi ko fi Poku share me on this video there will be another one yakrabo Poku One TV.